abusafo e mama trase na sesibe mi gina na nsedua media na mu ena nsusu ebesom na monyi me mmono igusua ewo asante abakosem emu na eda ihia mu ka bibi edifa eye nana Kofi Kakari no ye asante hina otoso eye eduno eso ye kire kwanya ofaso na fi oni abrofo ekokonye ekuchincha na ano odene ampanifo po ebodina ohunbo ye friend secretary kono na kun yechi ena ihunu se de akudunu ha dwene enti onam kwa biso se obitu nana Kofi Kakari na anokwasem sini otuo no adwaso osusu se odene sa akohye apam bi ase apam kasia na odene sa akohye ase ene de ye friends de treaty of Omena sa apam no ana ebre asante ase se na tumia asante kura ewo amaman so iti se wo mo wachi fi gonja da gomba fosu bafom ebesne ko de nkranom ne asin eni de kaka honi nyina no na ese yaje free asante ensem eno chi e ka cha asante se on se ntwesi ka kudu pa 50,000 ounces of gold na asante susu se sesi kai de nya dia obenya nana Kakari o mmere dodo eninchi no de ne sakoshe apam kase tise yeso na edison abeto asante eso eninchi eno ugina so na utu na dia so no ofa onu ankasa ni nua na e friend se na Mensa Bonsu badi ka kira mo se eye nana fikubi na wo ma na no manu bi ene nana yecha afi nana Kofi nana Kofi Kakari ana na Mensa Bonsu ensoso na abra nana Mensa Bonsu ebedi ade no na sabre kumase aye basabasa esana okon nchi odija tukuru ahye no ama ahimfie ni ne manema bebre na asai nti oye na dwense ene sika wo ho no odibeye de sisi empanimfo tiase ma no na ohyase se osisi eyi kumase edu ba bi no empanimfo hu se sisi ne de no kwasem ni wasisi ye wo so ye bia sabre no ewie na so mhwe asante futuo no mu a ese sika no enyinu kontententem edodo enti nananum di omani atufom se ombehwe nyintra sika no enyinu kontententem sa enumu no ohunu se eye asante sika no sebe nananum manimo nana Mensa Bonsu ode ye masem otitisika emama basa nenye so otitima wo kwa nemom no fefa ema pa onibia nene gi ma ho nenye ma enko nene gi wo mo ho nemom nene gi akusise enkrofo mpo yire no no fa wo mo emerante kwa ehyasie esu wo ho se wote ho ada nana me abefre wo yire sebra nana ni kudi nkomo okwa no ne nakoda afedru bebi na ehimfunu ampo ebi enom e complain se nana edi nutumi ene wo yire nom eda asem be ya asema ne ha dwini yi pa awa santimamu mpanifo edi wo mani ehwe
asɛm wei paa sɛ ɛyɛ nokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ. Mpanimfoɔ hunu yɛ na ɔyɛ wɔn adwene sɛ ɛwɔ sɛ wɔn ka biribi de kyerɛ no. Ne nyinaa mu Nana Mensa Bonsu na wɔn ti gyae. Daa ne daa nyinaa sɛ wɔhwɛ na sɛ wo ɛna wano wɔdene na wopɛ sɛ woka biribi na ɛbɛtia no bɛyɛ dendenden a na ɛno no wama sika ɛne mmerɛma bɛka sɛ nkɔ wama brabo sɛ mu a wano mea na meyɛ wɔhene. Asɛm yi ha ɔno ankasa ne nua ba na saa berɛ no ɔyɛ ɔhema ɛyɛ Nana Yɛkya ha no paa. Afei adeɛ baako nso a na Nana Mensa Bonsu saa yɛyɛ ɛne sɛ ɔsaa tam sika kɔkɔɔ bɛka sɛ sword afena a yɛ sika nko a ɛma yɛde soma ɛma no kɔma a ɛyɛ aburokyi hima sɛ bɛyɛ na aburokyi hima bɛsɔ n'ani ɛwɔ nneɛma a ɔyɛ na nkurɔfoɔ pɛ sɛ wɔka no nti asɛm yi anya asante de kora ebi sɛ yɛmu yɛso nanka akɔfa ɛyɛ onini yɛka sɛ yɛtua sika puduo ti sɛ yɛnya bi ntua kakra ɛwɔ hɔ no so a ɛkwan a wofa so a osei no so na ɛno no ɛmfa kwa mu saa nti ɛma ɛyɛ nananom trase din na wɔn yɛ wɔn adwene sɛ daabi yɛntwa poma ɛma ne nkyɛn yɛ tentene ebi sika ne nenam na mfa kwampa so mmaa pɛ nkurɔfoɔ yerenom egu anim ase na afei ɔsan so ayɛ sika a ɛyɛ afena mu du sika pudio paa ɛde akɔkyɛ wɔn a ɛhyɛ yɛn so ɛyɛ akwasi kɔkɔɔ. Saa berɛ na ɔhema a ɔte adwa so ɛwɔ aburokyima mu ɛyɛ Queen Victoria sɛ bɛyɛ na bɛsɔ n'ani na waka biribi papa ɛde afa Nana Mensa Bonsu yi ɛho. Asɛm yi sɛdeɛ mede kan no ɛma ɔno ankasa ne nua baa Nana Yɛkya ebufui nti ɔyɛ adwene sɛ obɛtu no. Ampa mpanimfoɔ a na wɔn wɔ adwa no ho ɛyɛ siahene ne atuahenefoɔ nyinaa boa no ɛma otu nadeɛ so no ne bi pere so deɛ na nso ne bi nso mpere so na ayɛ ɛwɔ ɛyɛ tu a watu no ɛmu na ɛberɛ a wotu no adeɛ so no ɔkɔfaa na wɔfa ase a na yɛfrɛ sɛ Nana Kokudua baako nso bae nti yɛde ne si adwa soɔ no yɛfrɛ no Nana Kokudua ɔtɔ so mmienu. Awerɛwosɛm sɛ yɛde Nana Kokudua ɔtɔ so mmienu ɛbɛdi adeɛ no adaduane pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ana yade a na nananom frɛ no sɛ ntoburo anaasɛ nimrem a mɛka sɛ chicken pox ɛno na wɔ wiase paa na saa yadeɛ no so saa berɛ na aba so a ɛka wa na nya asɛm ketewa wokae sɛ Nana Kokudua odi kan no pɛn so no saa ntoburo bi ɛbae ekunkum asogyafoɔ ne nneɛma bi aborɔfo no mo ba bɛyɛ no nneɛma ekunkum ɔmo san ne bi ka ho. Afei ɛyɛ Nana osei Kwame si Bonsu so pɛn so saa ɔkɔɔyɛ ɛwɔ mfantema mu ɛno so saa yadeɛ nso bi ekunkum nkurɔfoɔ ɛwɔ hɔ nti na yadeɛ a ɛwɔ wiase na wiase inni ɛho aduro nti bra Nana ɛtena adwa so no ɛyɛ adeduanan pɛpɛpɛpɛpɛpɛ ana yadeɛ yi ekum saa Nana ya meka na sɛm ɛba saa no na ayɛ asɛm bebree ɛde ama asante
nti na Asante ehunu nya wonye no ho say ohene no owu oni hobio hwan ane yemfa no ebedi ade obetra so de dana yo ofirim nti hwan ane yemfa no bedi ade ade we eba so no na je say ono ane Asante hene a watra so a wani nabi na ofirim anhusem pa nana kwakudua efiri mu yi na hwan ena wo sesa akofa no nana Mensa Bonsu de kwadua de abono no eni edene eso a wotete onpu ba bia enye yi enti nananom eya adwene se ene na hwan yensan konkofa nana Kofi Kakari odi emra na ne yeso wo mre na woye nti ensanko yenkofa no meka sei na Kofi Kakari na wa free Kumase a wako trampa no baby na ono odi ni kui ewo ho na Mensa Bonsu de ono ani nua ba na ye cha no ya Asante hema no utwa da suo se wo sia Asante mamu bio if you say odi fin ana aka Asante odi enim guase ana aka Asante odi asema yanti bi da mrantie mponye ehimfu bi anye bi da ana odi abigu Asante ehofi nti onu kura de omu twa da suo ifri Asante man emu nti omu ya adwene se yebesan akwakofa eye nana Kofi Kakari ede aba bio abusiafo ma min fancy ankase se nana Kofi Kakari timi sa bedi ade bio di a ene nanka wono ene Asante ahemfo a wono watena kunya no so nimpre mu na otimi sa betana so anase wantimi ansa metana so da pawa etoso ibechi amoso so patiase se asemo yi eyewode epese wankasa o subscribe na fi o like na o share na esanse nyina yesu enti odo comments eba ye wonim fa ho ye wod ba beboa ye wonti ase ye usu se we de manka ni ye no wodi ni nyina eba na shedia media ye begya tu na ya mohomo ewo de ode bebia ho sabre de de mano esi na da fufro ye betwa eso aka ye kosiye se nana Kofi Kakari utimbe di ade to su ni anase wantimi amameti akramo